matini bi masum. Ene ne se ɔsetie. Ɔsetie. Ka say amen. Amen. Sa pese adwuma oyɛ no. O master epe wa asɛm a gye sɛ ɔyɛ sutie. Sa pese ukunu ɛdɔwa gye sɛ ɔyɛ sutie. O pese o papa pe wa asɛm a gye sɛ ɔyɛ sutie. Ka say amen. Amen. O pese wo yire ɔdɔwa gye sɛ ɔyɛ sutie. Ɔsetie. Amen. Amen. Ɔsetie asɛm a yɛ kan ti. Ɔhene bi awɔ ne ba. Ne ba ne ntie na asɛm no. Ɔhene na po ne ba no. Fi so se ontie ma asɛm. Sɔfo bi awɔ ne ba. Wanyɛ sutie. A ɔkɔ nyinsɛn wɔ secondary school nti no. Sɔfo na po no. Pacho Bible say mefa onyankopɔn tumi ahoɔden anum asɛm ma wo. Yes. Sɛ ɔsetie. Ka say amen. Amen. Tito chapter 3 verses number 1. Yeni nkɔmɔ kakra na mentra se. Honhom pɛ. Onam na mbre. Tito or Titus 3 verses number 1. Paul ngma Agyekum Tito. Etimi ensa. Yes. Yima ba akono. Bible say Ɔsetie tifi. Ɔsetie. Ɔsetie. Enanom ejanom sɛ oyɛ gyidini na onte ɔsetie ase a o bregu. Amen. Amen. Bra sorry. 9 o'clock. Also about 11. Unya suti. Davi afiri. Bible say ɔsetie. Setie. Aha. Kai wona omra wo ho ase. Ema mpaninie. What's it? Pacho Tito 3 verse 1. Ɔse kai wono. Kai. Yes. 1. Na omra wo ho ase. Na be wo ho ase. Ema mpaninie. Ema empania. Onyankopɔn nam onso. Ɛkyerɛkyerɛw. Ɛna homede. Ema wo mfi kai. Yesutie o. Papa way senior apostle the late and a solid man 9 o'clock. See if I'm a solid. My question is what do I saw them at 9 da? What do I saw them at 9 da? Now, when you sutie, why not all someone? Kai, one day. Na omre wo ase ema mpaninie. Kai. Na momre mo ase. Ema mpaninie. Ema empani. Ne tumi hodo no. Eni tumi hodo. Obi sutie kakra bi nti. Onim se ekwan mu pa. No di container kosi. Ye tu na. No ba as o minus so bo. Oh. Sutie kakra nipa nti. Insuo to won kan no. Afa nipa nyina. Na easy. Sutie. Insuo nema. Insuo fam. Kwa brane di 3 bedrooms akosi insuo na. Se wono no o si kwan. Wo ye Dangote. Ebi o. Dangote netime extension. Ewo eposo. Shape ni bedura. Na trade na nantia na pie ko. Wo ye Dangote. Ebi. Edu su tobra. Na wona mpa bo bia se nyame nyanse njere ne. Na nsuo no kura nte. Wonye suti. Ewurade o me yanti ase. Amen. Hwe bebia. Oto ball egu.
Jitini, Osha, no be anywhere. What jump baller. What was them more? What does I make? Match my waist. Sir. Say the men can't tell, say. Taiwan. Na omre wase. Na momre wase. Emma mpanini. Emma mpanini. Eni to me hodo no. Eni to me di ye hodo bia. Wonye sitie. Na munye sitie. Sitie. Na otra so dem ha. Ye hye wonkom na yasa no. Eno ne kisosom no. Yo. Hwede we usifa ye wangasa environment. Hwede we wangasa utimi esiesie. Oho. You say yadie bi bo. Na yadie no efi ena eba. Ei. Na no enkwala idem ho. Na gidini akodidi. Na wode ade na ahye tokuro bim. Na waje wo kofie. Edu memenda. Na waba besa. Na etu. Na yale ba. Ebe che o ma no. O say meantime. Yes. Na yesutie. Yesutie. Ukwa yiye ba. En fa tare ahye kwa yiye no. Enkofra. Woniemam. Amen. Amen. Usi. Umaya fia. Ensi wo trust mfra. Ne du aso dem a. Eya yen difo ne ye gidi ya kwankyere. Ote. Pa. Yo yati. Enye bio. Yesutie. Sa. Na Blaze ada. Na insuo no obehwi ato aguntu no. Wasi dross na no de maya fi no. Enu. Na yakoji maya fi ni se yempo oyiri mu. Masa. Meka wo mo intasem na dia kire wo. Yesutie. Ensoki wo blaze white ni maya fi ni nyadan. Emom. Ema peni we na so church na wo. Sa. Na nye dus. Onyankopon free so o maye ntiaso. Amen. Wa soli atade. Yes. Ensi eni ayitade mom. Dabi. Yo separate. Enye bi. Eti ne wo asori uniform. Sa. Anya atade bi na se de ba asori o. Atade kronkron. Eye atade konkon no. Tinso na di sinense kronkron. Separate no. Sa. Ɔsetie. Ɛyɛ kya afɔrebɔ. Ka sɛ amen. Amen. Sawo ya sa. Kediampon. Oh. Bɛsɛ wani monyam. Yes. Ko obia atade ɛhyɛ ne wa bia. Awurade ni mu pampan. Yes. Ka sɛ amen. Amen. Te December se yenni ko jan fa ngu so a. Me ɛba sɛ yi ko jan na mayi. Ni de ogu so. Anya material na ekwe bibi o. Me pampan na gina me mu no ene ekwe bibi di ama. Na ade ma ye firi kofra dross. Na ye di aboso kyekyere ma. E ho wese di akwankyere wa. Ye beje kase me de dem de dross si. Enti mama me ka no kra fankyere o. Onyankopon o ma ye ntiase ye. Amen. Osutie ye ho. Nto aso no. Oto aso sen. O nsiesie wo no ema enwuma pa. Na mo nsiesie. Muhammad nyuma papa. Jemeso ka say amen. Amen. Na dey oni obiara ho ensekuro. Mamuni oni pa bia ho ensekuro. Sekuro. Nyamema. Mama ye ni oni pa bia ho ensekuro. Oka banku wia. Emu bia ba o, emu bia ba onwom. So mu firi hiu. Wane de o ma ba o. Masa. Se udidi disi kakra bo so ma be fun ho. Oka banku wi a wura-wurade anim ye ni nit cover so 2 days ebe don a no koyi wade atu agu. Ote yo enyan si ho enfa bankutani nsim se flower pot. Na mwani tufa ho se ya Nyankopon ma ye ntiase. Amen. Na emwa no omuko toilet so a no ma se wura kitchen sa minim what di watu ni fo sa o wo ya abo abone abo otimi di toilet so send di kitchen die o tuma ma ya le wuo ka se amen. Amen. Se wa anya sutie na o ya donka
afutu e won fa o wa gi be wo say ade asef for Shaddrack can cry there make them what me na come the one as what me can the wa I want you to change just a free the anyo man amen oh man amen come on onya etutupefo obi onya tutupe bi onya sitie bi onya tutupe bi a onya sitie amen. Kasabi will Luke chapter number 11 verses number 27. Luke chapter 11 verse number 27. Luke chapter 11 verse number 27. Ɔsetie. Bible say, I want to say Ɔsetie. Bible say, Ɔsetie. Sister, have you ever heard Ɔsetie and echo? Nano odi for Samuel. Wa meet Ohene so. Na Onyankopɔn ka kyerɛ so say. Onsiesie afɔde aniema. Osiesie no onyani nyina awie a. Ohɛ no afa ne sanka. Na ɔma odifo na ba bɛbɔ afɔde no. Ka sɛ amen. Amen. Na afei so tena se a ɔbɔbɔ afɔde ho nneɛma nyina awie no. Boa for the only man in every year. What chain or D for Samuel, not Samuel, or delay. So, General says, my chain, Samuel, sir, is a commodum, you know. I don't know what I say. Maybe that be about for the enemy, who said, you know. So, at the second 12 when him, and about for the no son, me also the Unyankopon. Samuel, a free crutia, who said, Pampan bi kono. Won se emusie ne kwa na abunkam. And was already edieni okodu ya ohene mua. Ohene mua. And ohene abo afode sonson measo. Odifo Samuel call ohene so anim no. Nana ade na odi sansemoni. 1 Kings chapter 15 verse number 22. Bible says na Samuel can say Samuel the what you can enter the can say na mo me o say 1 Kings 15 verse number 20 and I saw catch Samuel say and so catch 15 o say verse number 15 o say verse number 15 na so can say Amalek fo mu na wodi firi ba ye Amalek konfo mu na wodi firi ba ye efiri say Oman no do nwan ne na ntwe aye no ho ye. Yes. Ode bebo afode ama Awurade Nyankopɔn. Je microphone we na mla kama. Je we. Ana Samuel ka kyerɛ so sɛ. Ana Samuel ka kyerɛ so sɛ. Dai ma menka die Awurade ka kyerɛ me anadwi me nkyerɛ wo. Masa. Anadwi me da hono kokoro ka asɛm bi de kyerɛ me. Etu yo Ohene de. Na so jai. Na menka die Onyame ka kyerɛ me. Menka no kyerɛ nsɛm. Masa ken ka babo. Na waka kyerɛ no sɛ. Ka kyerɛ ne sɛ. Kasa. Na Samuel ka sɛ. Samuel ka kyerɛ so sɛ. Ewo mu sɛ. Wo ye wo wani so ketwa de. Wo ye wo mani so ketwa de. Nanso. Ɛnyɛ wo ni Israel musuakuo nti. Awurade nsra wo sɛ di Israel so hene. Awurade nyɛ na sɛ wo sɛ di Israel so hene. Na Awurade soma wo kwankro bi sɛ kɔ. Awurade asoma kwankro bi sɛ kɔ. Na kwasɛ Amalekfoɔ ne nebɔyɛfoɔ no pasapasa. Kwasɛ Amalekfoɔ ene nebɔyɛfoɔ Amalek nyina pasapasa. Na ɛne wɔn konkosi sɛ wɔbɛsi wɔn. So Awurade na ma yɛsra ne hene o. But onye sitie. So kwasɛ Amalekfoɔ bibia bi wɔ kɔ so bia sɛ wɔn nyina ɛmfa hwe mfiri hɔ nyɛ den ɛma so kodu ya na wasɛm ohun aboa na ɔyɛ apakye a na waku no saa ohun no adɔ sade a na ɔde na hyɛ afunu pɔnkɔ ayi ɛnkyɛn ohun wei sa to ɔfa deɛ ɛnyɛ ɛnoban ne deɛ adɔre ɛma dɔm ho ɔfɛ ɛmɛma dɔm ho ɔfɛ a so nyina nkyɛn dɔm nya no twitwa twom tie ku so de na adwene ne nyansa ne di Onyankopɔn akyi gidi asɔre wei sa so de wadwene onyansa bɛ som asafo Awurade na wontie Onyame kasa kyerɛ na wonye so tie a unwie unkɔ wie papa come on
First Samuel chapter 15, verse number 18 into us. Many others say, Edienti na wantie Awurade. So, what's on you? Edienti pan or he saw. Wantie Awurade. Oh, come. Edienti na wantie Awurade. Edienti na wantie Awurade. Na watu asha asade so. Na wako are. Watu asade so. Watu ashe asade so. Na waye de eye Awurade ani so bone. Na oye de eye Awurade ani so bone. Ana so ka kire Samuel say. Meba Obadora. Oh. Muko jidi ache. Munya straight dress show. Jai she. Eti dey. Oh. Muko jidi ache. Sa. Mon kwa na mo wantare. Dabi. De no yema ba ko aso le we. Mo go fen mame. Say. Salo away. Mo go fen mame. Mo kan say na di sem bia ba na mo go kan. Moto. Say do no be so no straight dress do timi so. Anya onya kramani o no se jala bia da ba so ni o. Hwe. Bible says First Samuel chapter 15 verse number 21. Ana Samuel ka kire so say. Ana Samuel ka kire so say. Matie Awurade. Matie Awurade. Na makọ kwan a Awurade soma me no. Na makọ kwan a Awurade soma me no. Na me de mal Amalek hene Agag aba. Na me de ma Amalek hene Agag aba. Na mansai Amalek pasapasa. Mansai Amalek pasapasa. Na ɔman no fa asade no mu nwan ene anantwie. Ɔman no fa asade no mu nwan ene anantwie. Asirade no mu adikaneɛ. Yes. Sɛ. Wɔde bɛbɔ Awurade Nyankopɔn afɔdeɛ giga. Masa. Okwa Amalek Nyankopɔn ka kyerɛ wo hene sɛ okodu ɛmfa hwe mfiri hɔ ma. Sa. Wonnim nyansa nkyɛn nyame o. Gidi mpani sɛ o sɛ ne san ba sɛ mu nyina duplicate o. Wa wo hye studio sɛ o yɛ bia no. Kilometers. Ebi so okwa pa na wonan no kra ye wo yakese ye. Anya no be hu mo ba saw yare ye le. Ba ntuma ma. Mi di wachi a na mo pagya ho na aka wanda nika. Nyankopon oye nimdifo. Mo me yentie empani ni kasa kire na ye honhom sori. Asori we eye honhom sori. Asori we I'm sorry, now I'm sorry, I saw me. Yo, I can't let me know or so many. We are home when you are saying, you are two directions. You are physical and spiritual. I don't know that. Your physical direction and your spiritual direction. Physical direction, no. Ebini say, Esther, no amo, ema nkwale ni, na omunya ubi, ne di, ne nyame se oyefu be oya ne beko. Tu koto mo na eye physical, no wa be no no madi. Ka say amen. Amen. Akwadwuma huhu. Spiritual direction is say, Penye, mami, owo supi woni mu. Enye sansu no omre mu nani kuru mo ka je se onyai o se physical ne ba ya na okoto mo na ba but spiritual ne dey up to date why you time some of the ketri don wontie da etimpa bofo na ba no o ma peki yesu ni bi obewura dan ni mu a tifo ne kasa o kasa physical and spiritual. Penye, catch a man and say, what I will be kunu onyai. Oh yeah, koto kawabi mira. Ne yefanya kwankyere na to mi bi awale no. Ubo se koto kawana ba. Bo bi kunu tale ho de onwai. Nti de bia awurade anu monyam nya den. Enedi. Ka say amen. Amen. Physical direction and spiritual direction. Ebi kwa de ma oyene so. Onyankopon say, "Ko kronim
komu nyina pasa emfa bibia emma me awurade nsra ben okoy akosema yi mu a mo ho fe de aba ono so nani su no e ne fe o de beba for de ma asafo awurade masa kan ba bo internament transe 1 Samuel chapter 15 verse number 22 na Samuel ka say awurade pe ohia for de ni okuma for de masa onyankopon ope wahwe for de ni okuma for de anase okuma for de se tia ubetie no ana se ubeyesu tie ohima ediama awurade pe ohia for de ni okuma for de ohia for de ana okum afọ de se tia ubetie no ana se tia ubetie onyankopon ana hwe se tia yesina for de mame ositie ubedi yo ositie eye cha for de ositie so be yesu tie masa for awurade eye se o ba so bia beto biskita koma nkwala sa yo bi ono ma Canaan Abuakwa ono onye sutie ba ba for de an obebo bi ni sutie onye nyina ne sen oni nkofo okum twetwe mpara e wa abonten bogus ne ba na omo ne gidi ni ba ne deda owi an ba for de kese we onyamye ne nyaho ka se amen ositie eye chen afode masa yenko asunye eche na dwani na srade o se asunye eye pa echen adwani na srade esrade ka se biwa we ka me mo hye ne babo se na atuate hom ni se me ka cha wo ne apam de se obi a wote onyankopon se no so atia ote se atro komhye ote se odifo a o hye enkomtro obi a wote onyame asem so atia obi a wote awurade asem so atia preaching me preaching na me kasa che so ntie papa etimpa chewo enwi ni nso flokenke ye ba eye bone blokenke no me ba eye bone me de friend me so munya me fa aflokenke ni blokenke ni nyanya pe epe afro dokono aga sina jidim da afi na bebusa se afro kinki eya na senye see omuya eni yiti no aye bare no the ubi atwum kakra bi no aye star bi no aye fast no the kinki ni nenamu wo the ubi awia osa the kinki asan boso hey sister entu namu mu hyehyehye beno nyeti yare kinki ensi dazo Gabi. It's Bible say, o ka so say, obi a ote onyankopon asem so atia no. Se atro komhye. Obi a ote nyame asem so atia. Mpani say yenhye lees. O say yesha na ayeden. What you tell? What is so deep for us enkomtro? What is so deep for our country? Panie, mami, e ba na dan yam no. Eye bema, abra eye fibroid. Nyame achiro. Wo a wote sasem so atia nso no. Nyame achiro. Sister, obone no, wo de kwan. Ne mishemba. Sanya asembia, enka gidi maya, gidi mamefo, mo access kesiye so ko Nyankopon chen. Mo ana se ka ko bozam jem. O kan ba bo ni ba bia. O say twedi apon say edu atemu ada enipa menu da ho obefa baako eja baako okasafa de ho awalefo no ba ne bema o se nipa menu da ho obefa baako eja baako o ta se eti eya awalefo ho asem afa ogina wo din Bible say oba enti wonim se wo bia ba ju krunka ebia onyankopon adawurumenti sa wo ba brabotene ne a ju krunka wobetinya gi okunu nkwa ti manko heavy a wo musa meyere
Although by some I'm heaven, simple. Moambeko meboa. And then the Mbeko Mesram Mobeko Jai, Mammy Jai, Mbeko Jai, come here, said the name is Kikakona, Mokoni, you know. Yalia Bokra now be now you don't no continue any bomb paya or winning muscle. Pastor, I know winning. A young woman in Tasman make catch numbers. I know. Agree. So, could bomb paya 1 hour yaria a check. But what's not them keke? No, Radimura, Radim winning mobile, Sunny Yaria. No, but is here. What do you mean? Ah, mo, Mama, when Uncle Pong, Napam, and then a body, a dose. Not yet now, I didn't in the panel. What about Tom William? It's a moment you Uncle Pong at the book, son to us walk. The creation of universe. Mama, Mama, Yami, Boston, Ire, Abam. It will be a Juma, you know, a giant amount. Now, oh, Tokoso, and my Jumani Yankoswa. Obeying in saying, now what dance to say, Mewa, dance to say, a job of something. Now, Okowa, Okowa, some mimi mobile, Mewa, or the same mobile, and I mobile, and mobile. Minim sister bia okwa awoso a okowo o chem no o chem to foma na adwene ho atete na wabada na wosre they did this because of okowo nti afana adwene wabada. Amen. Bible says, according to 1 Samuel chapter 15, verse number 23. Yes. Now, atiatia te say atron commission. Atiatia te say atron and commission. It will be our tea when your man some Soviet bia. Ya the way now so odifo say control. Asem na aswadin. Na aswadin. Te say. Amumuye ni ahoni som. Oyma enne Israel Yankopon. The opese bam ne bebam. Ema wa adwene nya wo se. Ya nan so se. Ye bekeka ye nsase. E de ma ye nua ba bi ntime ma asore. Aswode te se. Amumuyo eni ahoni som. O se obi ana so odin bia no. Wona obi osombosom eye be. So you want to say, oh ma, and a man country by ye. I had them with here, pow. I didn't with here. Ye dear Coba Sano, and you say I want some pay you. You never back on no bar, sorry, some kind of. Now, no more than some million one. And I want about that coupe. That crew. What for to say? Upon some nice safe, you didn't say, if you didn't remember, a dear chain. Memenda saben osuma oya wonu mane ba wo so eti ane bo wakwadwo se tinefie eti ye ba pa so be wie sabe no yesi na asuma se ne ho mfa no stroke kwachem eti se amane ne ba wo so se de kura wia ne bra no bo sam fa won to fom mante amen na oni mse nyanya metumi a nka bebre di da fom ti ya mun nyanya Yankopon ase. Say we na do ye order. Amen. Obi a ono numre so ban fo tene so ju twanam. Sabre nko mubui. Kaina men says asen. Esen say. Wa po awurade asemti. Wa po awurade asemti. Ono so po afiri na hinie ni so. Me asafu awurade ma po se enim na hinie bio. Eti bebre ho no ejidi ni awurade apono. Radio upon Nadia. Amen. Bon, some saying I'm Indian. Yima, so on the view. Transit.
With that, the answer I know the. According to Luke chapter 11, verse number 27. Kasa, I am a dead. Kasa, Mama, Ɔsetie miensa. Sir. Where the toss 9. Ɔse. Atifiasem Ɔsetie. Atifiasem we nsuas Ɔsetie. Na eba se. Pacho Ɔsetie. Na dey. Na eba se o kan yenum no. Eba se. O preach Yesu Kristo Kenya miensam sa na no ate. Bube kan sema kese. Kan intasam kan sama ayen senchirane pejanensa na tumi bi afi obi mu eba se oye sanyema we nyina oba bi won krofukuo ni mu man ne so ba de ka kire no se ena maami bi sa ajo mama mo nya na mo nkoi Mama munya namonko. Yes sir. Ya de mama. Omokoto ayi ntofe. Ma we ya collection me mama ntume ya beto de akwa akoma wo mu. Because as a disturb me pa. Chewa. Hallelujah. Amen. But o mawie. Eba se o kan yenum no. Chediampon. Yesu Kristo. O kan Yankopon asema. O chire se de onyame tumi tie. Se de o kasa. Se de o hyenkom. Yes. Ti so di for Shaddrack. Yes. Me Kenya me asem yi. Yes. Awurade famu ye senchireni. Ena maami bi. Won krofukuo ni mu. Maami bi. Won krofukuo ni mu. Ma auntie bi. One lady bi. Won krofukuo ni mu. Maami bi won krofukuo ni mu. Ma ne so. Ena wo tiam ka kire no se. Ka kire Yesu se. Inhyira ne yefunu a. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Said papa ne kasa. Said all preaching. Yes. Said all share nkom no. Eno no ba ma minim no. O ka kire. E ma me ne fa. Ena wawa. Ka me bani a. Ena o ka kire wo se. Me ma die. Oh. Omunu wi. Tramo. Me ma de omo ye tramo fo. Insanom. Me ma ya kronfo. Me ma atutuafo. Oh. Nanso o abrantia o kasa idie. Enhyira fo ewo. Enhyira ne yefuna ewo. Ene no fo anom ye. Hallelujah. Amen. Onim de o kasa. Dabi. Yefunu bi wa ewu nipa. Nufo bi wa onom ano a. Enye. Unya spiritual marriage. Nko yi. O ma no spiritual marriage anso benya bi. So mama I was spiritual marriage. Yes. Nufo na wonom ano no anso benya bi. So mama aye bayinfo a aye like say what tintim a benya bayi. Bayinfo ma. To say enhyira ene yefuna ewo Yesu. Ene no fo anom ye. Ene no fo a Yesu no ma no. Yen kai say Yesu yefuna wo no no. Onim bone. Dabi. Oyo sin ni. Fa be ma da. Yesi on fa be ma da. Me wa. Suma urade ye. Osura urade. Sura urade. Eti no fo na Yesu no ma no no. Yes. Na ono ma ho konkona banimu. Pa. Amen. Amen. Na yen de omo no nom ye. Ene de onom ye etze. Oh. On ma me no fo no ma. On bufu e betena mu. Unya bufu ni fi abra wonom ma me no fo. Sa. Enhyira. Ene yefuna wo. Ene yefuna wo. Ene no fo anom ano. Ene no fo awonom ano. Na ono de. Eti de bia me ka o. Sa. Kura na nyapa. Wa wo ba. Na okay. Junior de me donasem. Sa. Junior de me donasem. Junior de me donasem. Yes. And I am a yedo muade. Oh, papa. Akora ne no ma. No hwe ni maame anim. Ohwe na no na ni ti. Eti ohwe ni maame anim a. Spirit in the man dan be wura ni mu. Sa.
Ka say amen. Amen. Nti yɛsɛ akwala no onum a wonya ɔdɔ bi. Amen. Ɛma maame no. Say nansen afɔ na ɔno wo ne ba wetumi chim ne fusuo ne gu tuam. Na akwala no ɔmo me yɛ bank adwuma no. Odi gu tuam ba. Na hyɛ fridge. Ɛbɔfo no aka ne hyɛ ma akwala no. Yeah. Just a Shaddrach. Insha any of na wo any no for no man no. Or say yes man. Enka papa ona wo preach say no bi ka say insha ne yefuna wo. Any no for no man no. Kan ga say papa me dance. Oh that's. Yes, obetua wo sisi a. Yes. Yes Kristo mo jane to ya boni o. Na yefuna dem ne no for no man no de na nye. Masa na nye kanokore. Na nye o. Na obi ma me kura nye me ko timi twabi. Sa egu akwala no so. Ti ebe wo akwala no na ne so ye ono. Adonko ni atenka na ye ne za. Ekikimi. Mini maame bi onyem otwe asra. Twe asra. Ebi mo so we kyereboa. Mponchi bi nyina otetewe. Wishire. Kwala ye nyem wo a ya wi mponchi bi egu so. O ya normal. David. Wishire say ya be wo akwa ne hu fita. Eso nya bofo. Shani ya funa wo. Ani no fa wo no ma no. Masa ka ba. Ono de. O ka say. Ampa. Asema o ka ne de. Bacho ante oboa o. Enye enhane ya funa wo me bia. Enye enhane no fa me no ma no bia. Oboa. Ya wa gina re ka say. Mame oboa. Woni hunhunu. Mame ka kire say ampa. Enhyirane ona otie Nyankopɔn asɛm. Enhyirane onipa etie Nyankopɔn asɛm. Na odi so. Onsa no ho aboma me hwa. Amen. Bonsam. Enhyira eni onipa etie Nyankopɔn asɛm. Na odi so. Amen. Momo na mo ye enhyira. Ya won konfo bia. Ya ye ne mama ne papa nyina ho ade. Ene ye wo wom. Nanso abeda ne kromfo. Ya wo bia ne papa ne mama anya ne ho ade. Ene ye wo wom. Nanso abeye sofo. Enhyira eni onipa otie Nyankopɔn asɛm. Na wodi so. Eye amen. Amen. Me say eye amen. Amen. Oh, me say eye amen. Amen. Maria me trase. Mapon. 2 Timothy chapter 2 verses number 12. Maria. So be shutie na. Wabra bon be kototin. Yesutie o. Shutie. Na amania to wa osofo bi nka bi ma. Ye wani ehunu. Tide bia meka ho. Enkasentia onyame dwumani bia. Kokoronto ni se woni honhoma eti obi mu. Eti woni panoma. Ka se amen. Amen. Ka se amen. Amen. Enti se onhu se sofo bi kura against me a enkodi natam. Pata. Ote. Pata papa jai. Sofo misru jai. Oso onya ya ore ko. Okodi natam. No de me wa. Wo be bransa na afi wo so. Bible says 2 Timothy chapter 2. Verse number 20. Verse number 12. 2 Timothy chapter 2 verse number 12. Assembly o. Yentie Awurade asɛm. Mayela na. Sɛ yɛto yɛ boase a. Bible say men kan kyerɛ enne. Humita yi sɛ. Sa. Oyema. Sɛ yɛto yɛ boase a. Ɛnanom mema. Sɛ yɛto yɛ boase a. Sɛ yɛto yɛ boase a. Yɛto yɛn boase a. Yɛne ne bɛdi hene. Bɔnsɛm ma Awurade wa ha. Sɛ oto boase wɔ nyamesom ni mu a. Yɛne ne bɛdi hene. Oto boase ɛwɔ gidi asɔle ne ku. Yɛne ne bɛdi hene. Oni no bɛdi hene da. Sɛ yɛpɛ ano a. Sɛ yɛadwene yɛn sɛ yɛntie deɛ wɔn ka no.
Sir. Yaba reject awurade wo osom nim na ya ye de yankasa ye pa. Oh. Onu so be paye. Ote. Oso so be re. Obe paye. Obe pa. Na awurade pa wa be fine. Awurade oso wa pa. Obe fine. Awurade so wa pa. Obe fine. Na se ye to ye boase a. Na ye ti kasa chile. Tutu ya na mo yi. Eni ni bedi hine da. Ote. Ye to ye boase a. Obe hye ahenche. Ye to ye boase a. Obe peje di esi be ye kron. Ye to ye boase a. Obe ma ye nsu kokro. Se ye to ye boase a. Enipa nyina be hu de onu awurade wa ye yen. Se ye to ye boase a. Enipa onyame aka fa ye ho ente be bam. Se ye to ye boase a. Eni bedi hine da. Na se wo di akwan bi enyuma bi ensam keke bi suban bi ansam fata na wo de pa awurade a obepa wo obepa diri maya motin ena nyame onti o pa cho muntie ayentofo e mu sugu nyame so awurade na den kra no aye din ye na den yo anyimu obeto atietie ma ohun anda amrantie num na be ye watch night ana so mo todum yima wona na wo todum no ana nyame na mu a be ka hintasem kakraka wasafu ti homo ne ba kasa ye no esanhye mpanifo nyina gugu abonten kopem re ba ya akwankyere mi asan ye nwura dan ni ye ti anase ye ntie se oto obo ase a onu bedi hene ba sa pa awurade a yes obepa he fa osutie suma safo awurade fa osutie edi awurade achi asole wei obese onyame hyira wa yesutie onipa bie ntimi nse wa brabo da me na meka kire why asole a onyame ba be hyira onkomu sasofo dabi asole a honhon ba be kasa onka sofo ama o nka na kwala isia e nka honhon ne ko ma nanso okasa e eno me be ato ho ma mpani be ye ho adwuma se oto bo asia onu be di hene sa oto bo asia onu be di hene opa awurade a obeka se gidi ni kura nya papa ene difo no bi po mo bo ase me ba sa na no me kwa yi orifo ya wada no apaso na me ho me yare on so fo no hon kokuru kasa sesa ya ponsole ya na so fo ne jampani ni nyina kwan abo so fo ne to ni botom so orifo Shaddrack nyame kasa ho papa je 5 million aso fo kuma se hwemani aso orifo Shaddrack on me catch no say on hwe ho su ye on se nyame aso wanu nyam so nyon no ma hwe mo su ye dada o de che fans ya kwana na mega papa akwanya no je de say ja nyame adom nyame de ene koe obi nso akoho okoduru ho no wa ma nyame ni mo nyama na edi ntini kwesema ni nsi wo biom sa edi samba e woni ja to asi so fukum se opomacho me fa asafo me mpa aboma no mentia ana won konkuru bo me din se fa anwa kwanta fo me mpa abo sa oto obo asia onu bedi hine da oto obo asia na se opa awurade a onu se be pow yes obe pow tamane ba so enye ya ba so nso a wonya duntuni ba wonsa gina wonsa me wuchina wonsa the body guide me yare ma besa me wie ye no ye wa fa no so asenkom me wie no me say preach me say me ka awurade mpaabo o ba de na wa ye ka kire ti wasa eno ana se gina ho ne ma ana wuchina ho din ye dia pon wasi ye nso kitwe bi ka wuchina to wasi ye be 5 million kropa ka ba de bi ye gina ho nyame ka kemeka bi ama sa
Saman yakono. I'm opening. Sayumane bonus will be sir. Yeah. Now, there be no bread. I am home. Say different or totum. Now, do you want Koswa? And you want it to be. I don't know. Now, no Tuesday. Whom would money Koso? Sir, it I don't to phone Bessie Chasso. But, Edmania, but here, almost a year, I'm assuming this. Because no more bread. The Bible says. Okay, Ecclesiastes chapter 10, verses number 10. So be that Yanukum. Be that Yanukum. That's a one son. That's a one said that. Yes, I'm one in a dozen. Oh, yeah, Juma, yes, I'm one there. A dozen. A dozen. Do did any Yansa? What you did any Yansa? Yansa. Who ran your mifia? Zero. Sir. Can't the young queen before. And no more proper. Abuakwa. Oh, and now more proper. And my is a nickel. I'm in penny four. And then you be born with Canaan or something about bra. We keep your say, and you may be a fata. Oh, no, you know what? Who ran your mifia? You be the boy in here. We need. Yes, sir. One sir. Bound some or more. Why one sir? Bible also say, "I'm offensive. I do matter there." Sir, who's our offensive matter there? A gift from God. Beauty is a gift from God. Yeah, beauty divine. Is a gift from God. It's all selling, all smiling, now when you know, son, more. Oh, bad way to treat this robot. Again, I was here. Again, I was here. And then I mean, Sakura. Sa, keep it to yourself. Munsa, Mabawa Munsa, it's a boy best on sa, and now back one sa, and I was Rabbi, was I? Rabbi, Wait, Abuakwa, Sawaza, and so ban, the Amoyan on Tiasin to reading or qua on some of you. By any chihuahua, no sign. Abba, I saw there. Pema be Uramu, it didn't know a German for. Or quite maybe you in Inca. So one sir. And I still has a class. Also, I'm going all sides of Probiata. But when you must, but no say, oh, shaky, all because only maybe. Nania just say. And our birth fiance, let my boss on the meeting. Ish, oh, but my home, but who's a mess, Anana? A queer crowd, no home funnel. That's all for so because when you can see, I'm a fair cheddy. Remember what is a fair cheddy? I tell you, free through. When you're me and Tenny. Okay, you can't age of being in need. Meba, o boka ni age this year because oboa. Enye easy. Can age because oboa. Busa mami no can in future because no kure. Nanso awon fe eya chedie. Na beba mami ni sisi ni ya so beba so besam. Uko jidi nyene to nya hu jidi asa. And I have you married what was that? Where is that? Ada, and I best show you. Yes, and what you? It will be you to say. So we'll be say, hey, tell me. I resume ye, Yamenoa. Munyano, Namu, Yekum. I say, Mreneswa, Yameden Canoa. Ontimintina o be sum no nti wo adanya maybe bia ma ho o sakra nya akono onza o sam so tudin wa asana se nante asesa na ka nko a unam nyame asina wo ba na obi ani wachi na o basisi smart no we na wa kotena eye dabi me trust. So, Oto was ya. Never did no. Only did he da. Now, so power idea. On super pie. On super power.
eti mempa awurade ye bibi Ɔsetie ɛyɛ kyan afɔrebɔ Amen. ɛnɛ wa trans dwene dia wo ye ho wote ma diifo no hwehwɛ bibi foforo bi nka nkyerɛw Amen. wote ma diifo no ɛhwehwɛ bibi foforo bi panie tumi bi agye bibi esie yɛkɔgye ama no eti enye se na ɛkama wote ase panie buuku no panie ye wa okura omre won so de wani ede baba panie ye se wo so diifo fra wa unsuro yo obi ho no ma diifo kura fra na oba ho yo okay meba yo obi wo sia ya kaso home ne se ya salai ya de aboso be fam panie ni ma se ya o pressure be sia pressure be sia na me wa so fa bo jise frɛ me kwa me frɛ no ai home ne se asafuni no boni bi wo am that be Canaan. It's not true. It's not true. No be kwa kwanyem akwa yegu nti ye for me empabo na so onyai so obetena safu matie nyame asem na wakwanyem na wo se ompe ko yi to agu onyema ubewu me emesara nyime we empabo ye ma me ye cause ye kan nyame asem do e na kirew de achie bia nya den enim obi kura wo ma asafo ba ope bani bi ompe na wonyinsen a fe wo to te fa be se na ne diem o de ma ngoma na ibi na wo so be wo se wanyem fe wo to a yen ma be twe ndiama no na me ka chewo nyefe na kwakwa boni bia na kwakwa no madiro na jidi ni ano wanyinsen a akodo asta ko pa ruari ko se nyinsen na wo kwa be kan asembe enti onu ma yi a edutuma onu galon ba kwa ebetuma yo dan some say edutuma apemfo no na ko bisasa yes enti onu mboto miensa na manyima entebese okopa abosia dru musta wonka minjirim chechi muze ya onu ade ehu asase we so wonim no kra no waye bone na osofo asrama na ye preach ni e bobo ne so na wa ye star meba ye wo mani bi wakwa osakra ye no on sakra ye no eni wo nyi sen tugu ye wo preach bo nyi sen yigua na waka na ni ya wonu ne ho meba na ni kire dia ye urade ho ya kama nye urade ade me preach nyi sen yigua ha no mo me be jajidi nyi sen yigua na wanti mi anya wabrabo yie na nyame sane bana sakobo nsam gemu a o kan babo na bone na wo ye no dada no okay bible say moja na tawo na epi sekota epi o na ye de be si wanim se nom na wutimi ye de ye nso a ye nkai bi na ye tam e de pii de ogidi ye a wa fom ye no ye de pii ni de ye so amen amen oh amen oh amen amen oh amen amen eti me sey nyankopon say o ma akra nyina enye Ɔsetie amen na eye de ye hye nyame anonyam awurade ma akra nyina enye Ɔsetie amen bible say itie na asem bedi hina no in ibedi hine da ate bedi hine omwani mase at the age of 20 years na ya papa kwesi John na do be dia dio ana papa eso for now ekoyi e say US for your program okobi Canada for your program okobi ya papa Angola anyo otan 1 to 2
This ebeye ye. Oh, how many sing? Show us ye. Ebeye ye. Ote. Ebeye ye. Ye. Asa upa urade di oba pa o. Ene miami bejinam. Je beke kensase. Said ye kaya no. Near the ama abofra no. Eye wan kamere. Some catch us say maybe do. Je be pon soli o na me say. Mo me fa die so keke ensase. Mazipo. Na nipa ni nim say. Me keke ensase dia ma no. When him and o kasaya di atam. Ai and I saw the barco, Sikajie. Papa, we opesika samno. Your point of my friend Pennyphone was and Benny, Madame and I told him. Mufesikan, Mamma. Now, ye be upon me who say, do be decra, Babamwa, do be decra, Dene. Not only do you. Now, Memendo. I didn't even all. Now what check? I don't buy a whole office of Papa from a bonnet channel. Now I say, Ade, This can be. Sikana, what the mamma. Ade, Bonibu, was Papa, Daruma. Sikana, what the mamma. More gen, me Casacasa. I don't know what you know. Now, massacre, baby, a great massacre. A can preach and my body, so you know. One when I make an answer. Nazo Emwa. Cassa, amen. Eti ye bribia ebia no kire bi yawo ye betima ma eda we nyina mu aye ma ne aba afode wo sika benya kakra bi ye betima hye nipa be 20 na betima hye wan munyam wadwen panti ananim sa eti wa me ma sole ma me ma sole ye be ba me ma sole me ma ko me ma anya wa sika onni bi ye wo bi ne yaba no ye be yes nyame an munyam ka se amen ti ma mu nguma ni ma se onyankopon a wo free evidence munyam so be ko an munyam no o ma na ho de ne nhira emra yen so o ma ni tumi me di mense ma yen o ma na ho de nyense nkyere ne pie tetiapona emu atoto dane dani na oma Canaan adifo asempakafo asofo yenyina awurade mu no kore enkosi se ono asefo awurade san nani monyam mu ne tumi nti na somdie ni nhira emra yen so da amen medamase onsemba no sa Bobby count ani die nti onsa wo so fane su na ka be pichano akaba akubio de twatu akura ya be bompa ya e ma ba ko fom na jene mo so na ya bompa